Abusiafo yebesan ama munyina akwaba the whole of this quarter ye share Jesus Christ mu ahomegye. Last week ye di kan na ye de brew na ochi asa akwa pro abechi yembio ye de adisua tosumienu na ye de brew atifi asem no was restless and rebellious and I say anwi ni achiatie ye di muncheche mu no ebebrem sisia. The current is it that important? I don't want to say yes, one can say so bad as it. No, no, can some person sanctify Jesus. Let us be content with it. In fact, a nominating committee, I can't send you in every home. You yebesan ama munyina akwaba na afi ye de enchia sonkonso efi ye ngaje nkwapa Yesu Kristo nchenso ede ama munyina ara minim yi se babi biara o hwe no onyankopon ene wo adiniye onyankopon enkoso ara enhira muni obusiafo se de biara da mode mofidie ede to London Ghana meminda akwanhofo na trosem pensem na Sabbath school adisua yi sakote mu nyina se na midi kan ya bo a wahwe adisua edikan no adisua bi anokwasem se dada ya setena mu adisua ohome a wose yanya no Kristo mu yetim pintin kwa bebre yakoni eba yanye ya home so Yesu bitimi amaye ahome bi a trosem ne kire yokwan ya befa so ne age ya home ana eno ho adisua na the whole of this quarter yesia last week ye share living in 24/7 wotna se kuro anase omanya adaje ni mokra mfasa adisua na de pa yesi wantimi antia ko YouTube anase Facebook na bo London Ghana SDHS Sabbath school obi hu se ebe yi amaw na watimi atiesa adisua yi de besa akoso abomonka se wotie na wo hwe yen wo YouTube anase Facebook a chiro comment na yenhu se wotie yen na munyina ye bebo mu abaso ene adusua na de o se anwinwi ani afiatie dansa na ye beba sa adusua no so no ma yenkutie London Ghana memda kwan for singing band omo de nwom no brain ya ye beba be hwe adusua no mu. Song that tempest
yɛda singing band for ase enyuma omode abre ma memfa saa kwanya ye na afi memfa nda abegwafo a omo ba beboa na yedi adisua mu pensempense mu ade abre mo yewo adom nti twedi ampo nyankopon ede elder Jafet obesi amankwa abeka me ho ewo hase elder yemo akwaba mejesuminia great na me botra elder na me ko elder Azek osei afri nso na eti emfimfin no elder yemo akwaba yeah me botra so na me ko elder Hansen Asamoah se ni nyina yenim no de bia elder ne ne sa addition elder Hansen yemo akwaba madam asin se yeto ensa frem no nso mode odo abebo odomu se yemfa addition kunni sei emfa mbre yen addition efo na asa na ebehwe yen addition na ase no ma yen kate ani na mema elder Aziko Sefrie emompaye mai yo mpamcha mo me emompaye yenyakopon ne abankase yeda wase papa se eneso wona botumi no ahoden so ama yakwanya se emibie wase mu therefore ye die nyina ye ho ehye wonsa se wo a we nyansa bo akwa no fa onyansa no bi ebedom yen na wankasa bekasa fa ye mu na de be free mu aba na kɔ omanso ho no papa etimi asiesie adwen ene akoma ye fa kwanya so edi atiefo nyina hye wonsa obi a wo tie yin bia no na ne nyame so how dadwin bia ebra ye tie adesuan hye ho no nyam ewo sa nipa na abrabɔ mu ne nyina mfa odomo entra wona ase na dachi bia opie wo no nyam a enka ye nyina yetimi akase ya genkwa ya twen wo yedo enu akwakodida ensa da shine ne atiefo nyina wo ye hen ne agenkopa Jesus Christ dimu amen great mesan amamo akwaba bio na mama matifo nso akwaba yehwe adisua etoso nienu or say restless and rebellious nande yehwe adisua no wo okwan soronkoso okwan a ye faso na ye ko basabasa mu ana teti mu abra saa tete no enkoye atwere nkyem bi na de abra na emum yankasa na ya nwinwi ni atweate bi de saa ohaw no de abra ye ne pese yehwe se wo hwe na otwi mienu atwa mu incident bi si wo US na abrosan bi fa ba bi edwiri guye na so far na tamwa eba ye na omo atimi ayi nipa enum a na nso omahwere omo nkwa in fact omo hopu se omo betimi anya no mo hopu se omo betimi ahu obinu a still omo da so ho ba wo hwe time ade ni si ye na time nipa ada na tum so obi a wada no na de onim se wada wo sori akona dwuma na afei obenwu ase dan wodamu adwiri no in fact na ye ade bi a wo hwe abusiafo mo atwa ho no mahia wo hwe anwinwi ombekumu ateti ombekumu in fact nieme be omatenka de be yom no you can imagine say now papa eda honum bi o ma me da honum bi unua bi da honum bi the kind of anwinwi obekom no ene adusua no ye nhwe no se atwere nkyim bi atu obi na ede anwinwi ana se atete bre no nemum ne yankasa ye ne ye bi ye na yebetimi astopo sa ne ye no na emma atete emetwen na nso ye koso ye sa ne ye no a ebetimi de atete de abre ne sa na adusua no epese Contradictions no de adusua de ye be wurawura niema bi mu na afi yetimi asua niema ebebre ewo mu na ye nka ebosem no ye befa afri Kabosam no ewo 1 Corinthians chapter 10 verse 11. 1 Corinthians chapter 10 verse. Korinto ngoma edinkan eti dunkichemu du ba kono o se na yenum nyina sie na ayekokobo ama won na watwere no se afutuo ama yen wiase bra wie ato yen amen Great. Say yekoye nim no ye beba ba hwe sa nka abosem yi na fe yakasa ehumpa ye ma memfa adusua no nhyɛ asem free elder Jafet so na yen kenkan or say restless in the wilderness anwinwi ewo wo ananti mu yen hwɛ niema bi si wo Israel for akwantu enumu na fe yen hwɛ adusua ebetumi asua frɛ sa kenkan Numbers chapter 11 4-6 na oka sembi e wono say there were some foreigners traveling with the Israelites.
they had a strong craving for meat, and even the Israelites themselves began to complain. If only we could have some meat. In Egypt, we used to eat all the fish we wanted, and it cost us nothing. Remember the cucumbers, the watermelons, the leeks, the onions, and the garlic we had. But now our strength is gone. There is nothing at all to eat, nothing but this manna day after day. Amen. So menka amen mpo wa hase say complain kese ba na Israel for so wohwe akenkan sem ya na Israel for no aba bedru baabi na fe omo kontu no omo fi se emu ayeden ama omo penam na omakade na Egypt ne omo hwe kako ne niema na omo hwe no Egypt niema hodo na ntwe na che confirm ne nkokọ ne niema omo di na fe dia omo baba bi na fe mana nko a na se omo di na fe omo asase nwinwi na fe omo pese omo tu atuate e wa hase yembisa elder na omo complain ne pa no eno no say na onyankopon ebu asa complain. Yo, Miriam Bismarck, Edawasi, Ewo, Inchemo Dika Odiama. Send your okay, no. I can number 4 and woman, Chiduba, Kono, Chichemu, and Naikusin Siano. Israel Fui, et walkwine, a fee, Miss Jumas Assisino, a chemoafi. Bible crack and say, what bay, Bosch assassin every Nyame crash Moses ma wa organize your more just say we be try your dan ya na just say we wura Bosch assassin so afi po free muara Israel fuina say they can you chrome you say we kokoko apai oba Moses wo hawa ni say aduane ba ko pena nya wo dia maye sa aduane be ya mana na ye kai pa si wo Egypt no na ye di enam ye di cucumbers ye di melons ye di leeks ye di jene papa garlic na odi abegu sire su na de chia de san wetwa mana ma yesa ebusuafo na eye complain na ye akono complain enye complain na eye se ekomo de mimi nya aduane bia ndi I see eye akono complain na Bible no ye no kwafo se Bible no ma ye tia se afrafo bi ebefra wo mu na sa afrafo no in a kind of one kind like we instigate ade no na Israel fo a wonim osan ko hu papa esen san krofo no won so no we ya suti ma krofo de won bo na afi wo sority a Moses but na wo so wonim pass say man na nya Moses na de ba enti na ekwa akotwe say kwadu bo no nyame ne ebo no kwadu isan say ono nyame no na odi abesi desert so anase sere so na ono nyankopon no sebio onye hu se wa ma ye aduane ba ko saa I mean say ye ko secondary school no ohu gari and be so that they are so no ko that this you and you ko that they are we are seeing San Israel for ye na se wotai wo yesa na nyame na ukwetia no enema sa charge nyankopon gifae cause Bible no kire say Moses ko sufre nyankopon say na afia den na nyankopon say jai ma me na onim omumni me anya abusuafo nyame enhira na doyo de maye no edu beebi a se yen ankasa ye nya abotre na ye ni anso na afia nwinwi ni apreprie ase ye ni nso a na nyame pa na ye ka che ne se ne odi ahira ye nyina no eye ba enye
na no na adesua na etwe adwen si so say the root cause of the complaint no was not about aduane no, it was about nyankopon leadership. Say nyankopon no say ye leader no nim ye o botai pamaye pa dia on fayem besi sere so enya yen se ne oja yen on fayem besi sere so hu say ye wo mizum na o aduane pa ye di. In fact Bible adesua no kra kan say wo mu kan akokan say won kra afam. It's like their very spirit is gone. Yes. Yes. Nipa we how can you say that? Na ye nyina no ani ye kan omomreso ba yen so yemreso ya ye di fosa. Nti yen so na de hwe wo muma ye ne se yen ahwe yie. Nyame hyira yen. Nyame bia konya bebre ma yen. Nyame ye nyama kese ma yen. Mayen fa yen yeni embu enkofa se ankoye yen se de nyankopon aye obi no enye sa ne nyankopon aye yen ni nti no na nyankopon ne yen di ni ye e bi kwa ne ya twembe nipa na yen de ye ni hwe no na kobon se se nyame ne ye di ni ye pa o na nwinwi nyina no ne fapem ne se e de twabo nyankopon na o se ye hwi e ya hwe ye o eni ti nyankopon fa santokwa no eje ye no nyankopon do wiya ne se omo nam o se nam na mo pe omo nam Bible je se omo wi nam no wi na afi no ka se ye nam no klasa be bo mo yare enu nti na adesua kakra e be fa mu se ye nya hwe yie na ye ni nso de nyame ye maye na ye acknowledge nyankopon leadership e we bibia mu ye hu ne sa be ye nhira maye amen that's it elder that's it say in a few times ewo yasetena mu no near to Israel we de bia ye na eya na ye kan Israel for no ma eya na yadwen ye say ye better than them by in kai bosem no kire ye say near etu wo mu nyina esiye say ebeye ense na ho ama yen na wo kire to wo say ye benya example Israel for no you be say count your blessings and name them one by one, and you will know what the Lord has done for you. Patriarchs and Prophets, page 293. May summarizing in Kino. As Israel for no, Omurefi in Shira Nenya Medi can Shraum. Omurefi say Yankopon and Emma Abakan in a woo your modi movie. Omurefi Queen Yamefa so ye free Egypt. Omurefi say Omugru Pukoko no. Yami biemu ema wo mu famu na mo wire krasan fi se mira sojafo no so chesi omo no nyame ka si yema sojafo no wu ya bra omo angu bie o mo wire fi se ekomode omo no nyame no ana de aduane by miraculous means ema wo mo it is na garlic ene enam ne cucumber ene melon ya ade a na eye better for them ene na de ntina na omo so Egypt because Bible say no omo su they were crying in Egypt ene nyame ti omo su frɛ ena onyame yi Mose ema no be yi omo e kire se nipa oye ingratitude no obi a oni ayeyi no nkaye no mpanimfo se ne oni nkaye no opa ye ne den ne odi be fa bia no oni nkaye asem bi obi kan ye osofo obi a asorema osofo omo de ne bae na omo mpe no nti district no omo mpe no ena wo mu nyina conference no na so for we na mo na ba no mo twa no letters na mo twa no letter oni ni SDA for tie afi omo ko camp meeting e na omo ko duru ba bi wo aplan friends afran plains so se hwefa na nsuo ayeyi na so for no bom paye urade ye bibi ti so for no si so na nsuo no afi wo nante so se ni Yesu nante ye no asorema no egina aya omo twa wie ya urade se ye kan se ye mpe no so for wuntimi nware nsuom e na ode ne bre ye pe so for odware nsuom a na ne onante nsuo so na mo kese they don't see the good but no kwasem e wo mu ni se onyankopon enim se ode nam no mamu a se ne elde wie no no enam no de how kra na bebre mana no ode bae no na efibie ni ho but yen de ye pe amimi na amimi ne atuate no mo ye ntafo ene time amimi beba bia no atuate etoa so
sɛ ne adesua no de bɛma yɛn ɛwɔ ntoaso yo me da se ɛda medical craving ɛka ho em sɛ ɛda ka no ɔtwe yadwen si bibi te sɛ akɔnɔ so ho ɛnyɛ kɔm na ɛdi wɔn ɛna ɔmo pɛ bibi adi akɔnɔ ɛyɛ deɛ ɛdi nipa kɔ ɔhaw mu paa deɛ nyame ɛde ama yɛn no let us be content with it. In fact sɛ wɔkan Colossians chapter 3 yɛn kan Colossians chapter 3 verse 1 to 17 na onyankopɔn ka akɔnɔ ho abɔne na ɔka akɔnɔ no wɔsan ka akɔnɔ bɔne na ɔka saa nsɛm no wie a ɔsɛ ɛno na ɛde onyankopɔn abufuo bɛyɛ dɛ ɛbɛbrɛ ɛno nti adesua a yɛsua yi no Israelfoɔ no na mana no nya kɔm na di wɔn na mmom akɔnɔ san ba bɛhyɛ wɔn mu a wɔn pɛ nneɛma bi a nti no yɛ sitia mu ne yɛyi mu no yɛhwɛ nneɛma yie yɛ ma akɔnɔ anaasɛ yɛ appetite no ɛmfa yɛ nkɔ ɔhaw mu ɛma hɔ sɛ yɛ ɛnyɛ dɛn ɛmmerɛ great na kyerɛ sɛ wohwɛ deɛ ɛka no sɛ afotuo ɛwɔ mu ne sɛ ɛtɔ da bi a anwinwi bebree wɔ hɔ a yɛfa mu a ɛho nhia we should avoid that because nti sɛ wohyɛ ase sɛ wonwiinwi a hwɛ adeɛ koro nti a wonwiinwi is it that important wobɛhu a ne sɛ Israelfoɔ akɔnnɔ kɛkɛ wo ɛne sɛ ɔmu nwinwi a ɔmo yɛ nneɛma a nam no kora mpo saa de ɔhaw agye akɔrɔ sometimes I think sɛ yɛnwiinwi wɔ nneɛma bebree ho a sɛ yɛtena ase a yɛhu sɛ adeɛ kora medi ho abɔbɔ yi ne mfa sɔ ne sɛ ɛda yo ɔpɛni ɛnyɛ nwanwa sɛ saa aduane a ɛkɔfa anwinwi baeɛ ɛno ara na bonsam ɛde fa Eve so ɛde ma Eve tu nyame so yes ɛnyɛ nwanwa sɛ Yesu ankasa so ɔba asase ɛno ara na nka bonsam pɛ sɛ ɔsan de fa Yesu ɛnyɛ nwanwa sɛ aduane ya na bere a Honhom Kronkron na tie sɛ asafo no so ɛwɔ arts no anka bonsam yɛ ma de ntɔkwa aba no bonsam enim sɛ aduane nyepa udidi na ho tɔ a you feel good. That's right. Oh, yipa fam no dia ya dwen say medidi ame no me feel good. Na bonsam ho say ɛhɔ ne yɛ weakest point. Ɛno nti no see yɛnhwɛ yie ne ama ya dwen ankɔyɛ sɛ medidi a menya di a me ho aba me no na kyerɛ sɛ awie me yie. Very important. Yeah, very, very important. Yɛ ma bonsam dada yɛn saa kwan so a. Yeah. I'm sure yes we be okay great me that's yen to aso na yen enko ye nim ba elder afrie so yen hwe wo say esane it's contagious assembly see wo Numbers chapter 12 verse 1 to Mekan verse 1 to 3 na ma jampo akan 8 and 10 no na mama elder afrie akasa mo say Moses had married a Cushite woman and Miriam and Aaron criticized him for it. They said, has the Lord spoken only through Moses? Hasn't he also spoken through us? The Lord heard what they said. So, jump over 8 to 10. I'll say, so I speak to him face to face, clearly and not in riddles. He has even seen my form. How dare you speak against my servant Moses? The Lord was angry with them, and so as he departed, and the cloud left the tent, Miriam's skin was suddenly covered with a dreaded disease and turned as white as snow. When Aaron looked at her and saw that she was covered with the disease, he said to Moses, please, sir, do not make us suffer this punishment for our foolish sins. Miriam ne Aaron so na so how anything. Na hwese onyankopon deal with adea na eka abusiafo se de mekan ye no se mede ba ye nkasa numu a na Israelfo no omuduru baabi omakwanto ye mu Moses eware Kushat ni ba na onye Juni Aaron ni Miriam esore etiaye na wo hwe omu complain na omu chese omu nso nyankopon ekasa kyerɛ mu ma Moses nyɛ te sɛ ɔno nko a ɛna nyankopɔn ekasa ɛkyɛ nyankopɔn ampɛ wɔn complain no ɛma nyankopɔn ma kwata ɛba Miriam so mpefuru mu a ɛwɔ sɛ ne yɛ abasam no esikɔ na yɛnhwɛ ɛda na mebisa na ɔmo se ɔmo ha paa ne sɛ na ɔhwɛ sɛ na nyankopɔn so deal with them na adusua bɛn na ɛwɔ ha ɛde ma yɛn yo mina Bismarck me da se enipa ho adwuma edin na ebe din be nwanwa sɛ Miriam ene Aaron mu nua pani ne Moses
de Onyankopon enam Moses so nyina you are eyewitness with it. So mu nyina mo ni tua mu bi kwan Onyankopon frɛ no from Egypt na fe wode ne call sa media asasi so kotreni no ma no be Israel for free Egypt munam nyina wunnim Aaron wunnim ebra mu bedru Sinai Moses call Martha Sinai be poi so ma Onyankopon de mransem kyese wunnim ni nyina say eni say doubt kitikiti kra ba wadwe mu say enyi Nyakopon ena or nam Moses so ye de oye no na Miriam nso wunim bibia na mission disiana na me how kakra wo mu pa ne say Aaron na keni so ma Miriam eka bibi egu na so because said ya o kan sem na Miriam ne bo ni din first in that na chese pese kire se bibi say Miriam na suggest bibi or di bibi hwe ni mu say say ni and obeka kire ni nua Aaron intika se ka Aaron kra timi tia no okay but Aaron ni subana ye say aso ha okay enipa woti sa no we very dangerous so enema bi wo ho no mo a ye ka kire wa ese wo ye be man wo gina na wo se kire e kire wo se ade we ye anasa ade we nye Aaron anyesa eno kan well addition mu kire se o ka se Moses akoware kushi in fact ye wo Israel no se o mu hu ni patutum o se wo ye kushi oh wouldn't mo a chese o catch your plane kushi na say this we tuntum so in fact addition suggest say Zipporah Moses ko ware no ebia na ne papa Jethro free Ethiopia and a better medium so suggestions be brave but what kind I some no pa no na enwinwi omunwinwi na say criticism omo ka afa Moses hono na enkugina sa na wade na okoye na emum no tumi Onyankopon de ahye Moses insano e na omo ka ho ase in fact so sua disuan no de man Onyankopon act quickly no Miriam and Aaron they touch God's sovereignty. That's right. So the Onyankopon ahihye no e na omo pese omutia now what can't trust him now Bible just say Moses you be he is the humble person on the earth Onyankopon fa no so ayi bibia nti aden e na ese mokokoye sa na anuanom adesua e wo ho amayen pa asoron panimfo mienu e ye adwuma obehe na ba ko eni bire ne yonko asofo ye adwuma obehe na we eni bire on yonko e nsem basa e de ohawo ni dadwe ebre eyi asafo no nti Onyankopon step in quickly e ma omuhu Miriam subaya na woni na komamu leprosy na ebegu so no e ma ohu subaya na Miriam ewo na otuefo se enisi ye kosati bia no Nyankopon frɛ o kan say o say Miriam timika say so Moses nko na Nyankopon kasa kire na okay Miriam so no in fact o hwɛ Exodus chapter 4 Moses Nyankopon ani Aaron kasai o hwɛ Exodus chapter 12 verse 1 wasani Aaron kasai Miriam ankasa Exodus chapter 15 verse 21 Nyankopon no kasai so what was your problem okay so enti ema Nyankopon ebufuhye eba Miriam so okay so enti do nyame afrɛ no no afrɛ no eni so obia wo ye den wo kasatia do nyame afrɛ no ena do Nyankopon so fa no so ye adwuma no ye ma no nya adwuma no so etore bi wo ho no mo a na obi Nyankopon ama obia kyɛdeɛ na kyɛdeɛ na ye di ye adwuma no ye ma ho kwan emma onipa kɔ no fa na kyɛdeɛ no nye den enye adwuma
so no be a chede no na wanu ankasa wani sambre mi pa no nyame so ama wo de nti fa wo de ne ye adwuma hye Onyankopɔn no nyam no so fa wo de ne nye adwuma hye Onyankopɔn no nyam in fact yes Christo enam ne tumi na ho this no this ade ma se de be ya asafo no be ye dey e be tumpon because se nunu Hansen de ne de ye adwuma na me kwadwo so me de ye Elijah de ne de ye adwuma eno nyam no ebre e de bre Onyankopɔn na ahye Onyankopɔn eno nyam nti kakra meka yo me da say that wa ya de pa this man bacho umame emfa ye practical ha okay say one thing na another bia ye kenkan ana ye ko de do say say ye ti ase say obi kura na chede mu a na enunti na wo de no wo me say repeat bi say wo ma obi kwan ma de na chede a onyame de ama no ye adwuma enunti na wo de no wo adentra if you say na enye Moses a anka there was no Miriam yes enye Moses a there was no Aaron yes onyame na wo yi Moses ede na akọ e na wo say mintimi nkasa e na wo so wunu Aaron o mema na ye wo mouthpiece so without Moses Aaron was nothing because now Aaron not here ye wo Moses ye de na see contain mu no e ni nua Miriam e na otete ho and ye bisa say hwan ni no di America kan say oh mi wo maame bi a obetumi amana no for eti Miriam knew Moses from the beginning onimo no na obeye na odifo no eye Moses intira if say Moses de na waye na onyame mouthpiece eti wo ni nua oba we wo ye difo na ni nua be ma no ye asofo ku adenti na ebeduru ba bi na oba be eye we na omo wira fi say omo eye se omo yi Moses afiri ho no omo abeye omo de a there is no nation Israel without Moses at the time enti no mo de na mo be na e wo hefa sometimes no yeti asori mu yeti abusua mu yewo utimi on say we anuanu mu a omo nyina ni nyame aya ma omo dada no na omo eye we nyina sometimes ne ya na ye ne say you feel say ye prepare ye ho a unfounded Elder Jeff kan o say ya na eye ya ye bone ya dwen na ye de rebellious no unfounded allegations na ye ko nominating committee akoka nsem bia me ye na firi ho ye keka ne ho nsem bi ama nipa no ne o ye no afiri ho na wo wanya den unya hwe mfirim if you say without Moses Miriam and Aaron were nothing eti see ye hu say obi nkoso no kra no say you tena se critically again ho a obi nkoso a ode ye nyame adwuma ana na adwuma bi ana abusua mu no eye no nti na won so nyame ama wo saa enkoso no if you bring that person down pe woni ni nyina you go down together ti moma yensua say you be appreciating the obitimi ye or say I will continue to clap for somebody until it is my turn for me to clap for no mo clap be down iti nyame mwa ye na ye hu saa de nketen na we hwe elder we na hwe asomesi we osofo we na ye emfa hwe mrawo do what God has asked you na nyame de nshira be ma mu nyina amen yo made up mo ase pa say mo church because this particular aspect of our lesson ayade ehunya pa because daily say Elder Hansen can you experience that the most dangerous thing no say nipa no oyesa no asempoten no onkan ni enti a oyesa no de onkan but on odidie obi ate a obete nase no ene de be ba begina anim so we say so ka say wakowari ku shaita ene do bia na oju ni na wakowari yi na enso nye no a enti there we've experienced so many things like that obeka say oh ade we nti abatoboa na dwene mu no owo motive nti a ode yes but we no present obi a ne be ya adwen very very dangerous very dangerous very now say deeper to say Miriam or you odifo only the shy nyom the first song in praise of God after the crossing Miriam the shy nyom no yes na obi o yes of opania na obegina Yesu anamu Yesu sofopani adwuma no Aaron na sefo na be ye asofo no nyina if these two great persons were able to conspire yes against Moses ene shenon so say obi o wasase so be is capable of doing it nti obi ye so de tiawo
man nyo nwanwa bebre ama unyame som enko because Ira no Aaron kra etimi ayetia Moses who are you so bintimi nye bintia but another idea Moses here man e kire say onyankopon pa na afa no a e also nyina isua adisua me refi am pese me de bemu ene say on say ebra Aaron ehu say Miriam kwatana ba begu no so hwa no kubutu Moses anim say we dey my lord misro nyame na won sam yare in fact ka kam koye Moses aka me bompa ye say nyame nsam fa kwatano mo begu no so no mano but Moses ewo bi kuta no a we need to pray say the onyankopon be ma yes ahon ni bi hwa na osreye say onyame ensam yare emano great so sa honhum bi a wosi nyina na se de Yesu kan no se ye no ya tamfo no so ne ye mompa ye no ye yonko se ye ho ne ye no ya tamfo ne ye mompa ye mom no se bibi sa akra ba wo ya setremo a enuanu humi nya botre ne ye mompa ye ma ye ho na ye nyina entu kwan no se e betime duro ye beto aso medam ase pa sam se addition no ye kama abusiafo ye hwe anwinwi ne atuate se ne ye hu anwinwi ye ba nyina no enye anwinwi a atwerenchem bi na atu obi na emom yankasa na ye pesa anwinwi de ama ye hu ye to aso a ye nko akwantu na mu no nsem bebre esisi ye se wo hwe Numbers chapter 13 verse 23 na 27 equal 33 na ye hwe restlessness leads to rebellion. It's a nwi a ediko atuatiemu. Yenhwe Numbers chapter 13 verse 27 equal 33 no say they said to Moses, we exploit the land and found it to be rich and fertile. And here is some of its fruits. But the people who live there are powerful, and their cities are very large and well fortified. Even worse, we saw the descendants of the giants there. Amalekites live in the southern part of the land. Hittites, Jebusites, and Amorites lived in the hill country. And Canaanites lived by the Mediterranean Sea and along the river Jordan. Caleb silenced the people who were complaining against Moses and said, we should attack now and take the land. We are strong enough to conquer it. But the men who had gone with Caleb said, no, we are not strong enough to attack them. The people there are more powerful than we are. So they spread a false report among the Israelites, among the land they had explored. They said, the land doesn't even produce enough food, enough to feed the people who live there. Everyone we saw was very tall, and we even saw giants there. The descendants of Anak, we felt as small as grasshoppers, and that is how we must have looked to them. What can be says here? I won't thank amen, because it doesn't represent sending Yankopon. GDA was say echo. Great, yes, share Sadi. We are a story be a familiar. We are drew on Moses Suma Nipa. So omunko hwe asase omunko exploit omunko omudi omanu dinsem e de baaye Caleb ka said that be asase no ye okay ye betimi akọ se ne Nyankopon ahye no bo no Nyankopon bedi ani me betimi akọnka omo ana omo kan se hwe nkofo atenten ni na fe de omo fortify atrokro mpo dikate nkofo nko munya aduane ni omo ye hwahwa na omo atenten solo e no mo ho ntina nya a ye betumi akọ yenim saa abasem yi power Numbers chapter 13 27 no e de ba ni nyina agidi for sa onya kwan aka saa abasem na ye beka ho asem na fe ya hwe adusua ye betumi asua afrimu entino saa asem yi no Eda Hansen edie ne yesua free saa ade yi esi wo Moses o makwanto yi mu Medase Bismarck say yehwa this is a transition chapter 13 no eyemra Miriam kwatano enanso nachi onyame sa na yade ya ode ne ba oman ne mu biem then straight into chapter 14 Onyankopon no ankasa lesson bi o ha se yesua onyame no ankasa o na verse 1 no 14:1 no sorry 12 no na ewie 13 no verse 1 no o se na Awurade kasa kire Mose say
fa mmarima soma wɔn yes na wɔn kɔ sra Canaan asase a mede me ma mo Israel for no mo nsoma obarima baako mfiri wɔn nananom abusuaku biara mu na wɔn mu biara nyɛ wɔn mu mapɔmma no bi nyame ene share that say go and visit yeah they friend spy but go and visit I didn't you nyame be a oyesa ni edi kan ne say onyankopon no onim asase ne dada ono na de share Abraham bo na Jacob ne Isaac mu nyina o de share omo bo na omo akodi nkwasomu ewo Egypt na o san de omo abaso but na opese enipa no ankasa no enya a feel of what he was going to do for them. That's right. Na nyenya mitri mupo no say ode omo kwa kohunahuna omo but ode omo kwa kire omo say we na mede mamu na for planning and total dependence. So omo kohun saa no ma ewo ho no ene enipa ewo so ene se nea etie impossibilities ewo mu a anka omo the report be ba say hey say nea ye ko fe kanu ni o ke motivation sa but rather no esan say na Israel for no ye kind of ya kind of danti no ye nsan kra nka bi omo suban na omo wo mu te say ye de ya penti no yeah omo ko buy no instead say nka omo ebe ka say adofo no say ba bia ye ko no you see they saw half empty rather than half full. Yes. Esenko omuhu the potential ewo mu say eh ne say bra na Yesu omanya na yetim wo Egypt a ye de yakotena Hebron ba bi a yenya eduane kura ni ye won kwaso mu ana Yesu ye beduru ha say ye nwi say ye pe garlic ne melon a de asem kura bra ye say nsuo kura na ye pe bi anom a afa eduru ba bi a na akodane esun yi say asase a ye koso no Nyankopon na say we no kwafo wanyi yen say enya asase kuma esuo duaba ene ibedidi amen afa de ye nsu biem. This was the reason why God chose them say nka mon kohwe meka nkire mabusuaku ne say ne mitimi ye nie ne masiesie ama mo nie enti na Korinto fo mo say ne wasiesie ama ye na ema akoma mu da enunti it was a precursor to the heaven we were going the Canaan no ayeko no but instead no omo the negatives omo de omo hawo no a da bi esi omo animu no esi ho chenyame kese no a obetimi a chen hawo no ti omo ko baaye no ne omo kan ye ne se yehu Anak asefo Anak asefo ne hemfo Anak before Noah's time ananafo no a na ebi mo ka se abofo ne nipa be no nya abofo sabra no Nyankopon bo nipa no na nipa ye giants the nipa wo perfect symmetry enti sankrofo no a na omo firi Cain ase na omo mfa nyame asem omo nso be ware set asefo no omo efra ye no a afi na giant no eba no omo mfa nyame asem nyehwe ma nsu yiri no baaye no na asefo no ho na omo ti enti omo si yehu giant it is a mebe ewo mo anim. Why are they seeing giants rather than the God, big God no a oyi omo free all this ayimu adofo no ne yakoba yes ni tia wa mu an say omo the falsehood ana say omo de ehu ebeti atwia afi ni omo kan ye oman ni nyina sha ase kan ye ne say ene ye twa adwo sa moma yentu Mose mfirade so na yankasa yenye ye man na yen sa nipa kro na ye de ni besi so no onsan fa yenko Egypt na nka yewuwo Egypt kro anka ye pe esin se ye beba betoto ewo nkranta no ewo sankrofo yi ensa no. What a people. Na anka in fact emenyame bufu you say many times no na ema onyame onya ayibi wo mo ho Miriam de no time mo ka zo mo pe garlic no Nyankopon ba be kan ye Mose gina mu Miriam de no Mose gina mu sere wenso afi de Nyankopon kra se me ba be se wo mu nyina afi Moses me de won ko a woni wasefo ebe ye o man kese Moses ye radibo e be nyina masere o mame san sere ubiem woni mu se Egypt fo ye ba ye nyina Egypt fo nyina ebo udin o se wo na ode o mo ba ye ama ye twa ho ahie nyina ye ne o mu eye nyina so mo ati udin sisi akose o mo de menko abeya o mbekasa ampa
ne na ye kan ye no kure se se na makofo omo aba be se omo na me de media be si onti awrade se wo be se omo de a ene se me bi kan wa na se ja omo na fa omo bo ne che omo. This is Moses. Na de ba kon so ewu mu e de ne se Joshua ne Caleb mienu pe etimi ginaye e kan se ne ye hu yi no enokore omo soso na so nyame a watimi agi ye free ohaw no nyina mu no se nyame no betimi agi adofo no in our modern world ya ye wo mu yi hwe awade a asai na church board and a family life of aka enye yie na how do you say it who say asai kura wo ya hwe enye yie but onyame so chen sa ohaw no o ma se bio e bia ba bia o mo akoduro no wadwen mu no wabom paye na su bia enye yie ohun no te se anakasefo a o mo so chen wo mene wo enti ama anwinwi sometimes kra hwa wo kan nsem onye se wo kan wa hwa wo didi nyame atema na wa bisa questions bia doubt nyame power odofo be a Caleb or a Joshua. Now make sure say near wo no eson de nanso nyame a ode yekwa Jordan ede yekwa apokoko no ode yebekwa. There are so many things you're facing in this current world. Yedi kan bi wadesua ba kunu many ways say coronavirus uncertainties ode aba nyina no. Wa hwe ya wote ho a wo ebi okra ye yi na di ampa. Oni adwuma nanso nyame a ode omutwa aye no. Be a Caleb, be a Joshua. Dwell on the past blessings. Eni ne nyame ye ma wo ne na onyankopon enam so ebeji we free sa ha wo no mu. Ma emeye te se 10 no aka no. Emfa nwinwi emfa nyame abufuhie emma wo ne wabusuan so. Addition you know miss hu e wa ha verse 29 of 13 no Numbers 13 I can upman permission make up for how or see normal explanation Israel for the Mamon Kono and only say the Amalekites dwell in the south, the Hittites, the Jebusites, and the Amorites dwell on the mountains, and the Canaanites by the sea. That is a triangle. In their mind, Omoma building a siege. Say, Nyankopon, baby, I will be an intimate room, and it's in Yanko. I see. Over 32 now, and no kind of area. Say, oh, boy, Timaka, Samoa, and at times won't dream 32 no say, and they gave the children of Israel a bad report. Say, the land through which we have gone as spies is a land that devours its inhabitants. After the other side, and all the people whom we saw are men of great stature. Asasia and Memmunium announced one with Timony or Abrani for. How can you give such a report? Yes. How can Asasia a mini and I say a mini one with Timu, announced one with Timu ye giants? I elder whom I can't question. And you know, a dube beer, ye who both Tima can say, not who's the contradictions with the womb, but the contradictions are so clear. Or see a she says ye boy Tima can say, Yan can say, who boy Tima cano. Now, I was not contradictory. Yes, because Israel for expose so more ha, na rehui. Assassin and ye, Nasa one with Timono Sebi, assassin and many one near ye. How can the same people now with Timono be giants? Be giants. You understand? So there's a big contradiction over there. Yeah. Matthias, if I add, I mean, say where you say add no a day. My abusan for ye share a chiatie and I feel a me and we say a chiatie no and I say me a dear chiatie ba. In fact, I'm more rebellious to the point so more no more case young conqueror person mustoni omo. Na fe omo kwati yemre ni ntino yenko yenim na yenhwe I think say elder abo the hands na abo Moses idea no so say upon everything that they did no na Nyankopon ye say ko betore o mase and as Moses side ekodi ma wo mo say ohwe intercessor na Moses enya opportunity and as Nyankopon ma Moses opportunity say nka ne nka case krompo na onwi o mo but Moses anyesa sade no sima ba ko betimi adusua betimi asua ewo fa Moses suban wo dan na di ewo hase you mean am that say adesua ba ko a ye be fa fi ha pa ne say Yesu kire Moses kire Yesu suban we share John 17 hwe bra na Yesu edi mesuafo no Yesu mpae mu a
who the same thing say Moses was subaya on so edima nipa na adasa bra yes Moses can say ene eja for boni chain sempo won fa won chain amianka sa so no fa meka won ho na yimi anase yimi din fi won kwa ho Jesus so tumi ka say eja wa fomo de nanso fa boni chain would I say Jesus was selfless. Yeah. Moses was selfless. That's right. Now I don't know Nyankopon afre me no nyina say yen so ye bitima is selfless. Nipa be fom yen. Nipa be tie na so. Instead of say e be fa na ko say ye ne won ekoko ho no. Anka enko ekutodwa ni yen srema won. Na nka Nyankopon be ye wo ho adwuma. Yo. Na wo so be say yen so. Yo, me da say. And finally ma me nko da free ho. Ye hwe gidie ne adwensusie bro ni be ka say faith versus presumption. Yamfa Israel for no nam esre no so na omo nante na omo nam esre no so subaya no mu danadi de no mu famu no yamfa ntoto yen so ande yete ho samre ya ye twen Yesu Kristo maya etosumienu no nsoso ye ben edum anasa seben na Yesu subaya ye dadi no eno ne say me da say me na say ene ne say ibebre ewo mu ye hwe anwinwi a omukomu de Onyankopon tumi a woda na di edibro mu nyina na still omusa anwinwi esa eye eniama sebe emfata but ye can 1 Corinthians 10:1-11 no ye be hu eniama boni bia na Israel for no komu nyina omo ye sanye mani nyina eda so ewo ho yenya ye twen Yesu ma ye etosumieni. Okay. Message wo ho ma ye empo ye ka ye abofo mensan krasem na wo se Babylon kese na hwiase na ne ma emfiri mu mfi. Efisi Onyankopon ede atemu bi na eye den eba na Israel for asita omo tra nyina no ye hwe Miriam de a de we nyina no atemu ba no so. So na Israel for no so bibre ewuwi because of anwinwi any boni a omo tren mu na yen so a ye twen Yesu Kristo ma ye tosumi eni so e wo se koso tra Onyankopon do mu na ye twe ye ho firi niema boni nyina mu me yen ka se Yesu Kristo ababewu age yen so enti no se de binom ka o de adom na age yen enti bi kura mra ni ho ni se ni niema ye keka o de mra na age o de adom na age yen but also a tra adum. Okay. Na yemfa ye ho mfrafra ne ma bone a e bi ti se adwamamo ene abosomsom ene ne ma horo mo keka no 1 Corinthians chapter 10:1-11 no obobo ne ma bibiri so ni nyina na also ye twe ho firi ho na ni nyina se yetimi twe ho firi ho ne ye tra Onyankopon na asia na okoso ekyerekere yen ya saa bosha wa sisi amayen no eto bi wo ho no mo a na ye haubi wo yare bi ye wabɔ ho pa ya wunya yaresa na fe wadwen aye wontanta ebi bibi a wo srefri onyame ho bi mai na wadwen ye wontanta mi anka se makosa situation ni bi because em rebi kura because say erade sa wonya sa de we pa ma media e ne nyame woni ho so ho ye mfa sa ne suba no nye den entrance if you say ye kai de onyame aye de onyame atimi ayi Israel for e do ma fa pokoko mu dia e do ma pasase foforo so dia na ese omo ba abrabapa saa so na Yesu Kristo e de ne kwa beto ho amayen dia na ya be nipa foforo e wonu mu na nyama dada na ye den atwam na wo se ye tra Onyankopon anase Yesu Kristo ene ye nu mu se de oka no Paul ka se ye ma Yesu Kristo adwene bi nye den entra ye mu no saa na wo se ye tra na fe bosha ode ahye no asase konkron wasisi amaye no yensu yatimi anyemu chefa yo isma amrena so faith versus presumption no mamenye example ba kope okay Caleb ni Joshua na omo de ne faith gidie omo gina nyame boshe ne ne waye pen so say ne asi ye de hye nyame nsa ama na ya ama yensa but ye will be so o use similar one but na a presumption Judas Iscariot ono so na ohun ne Yesu Kristo tumi ye emire bia na oka Yesu ho no grofo bi ba se omo beche no o ma ne nsa so sei omo nyina aboa na omo asese nyina na aka ho
or ye no more bebre. He had a presumption says and me koton no more warm obefemuako no medio musika. And this normal muni unse sew e ne Yesu atimi ayeso na wogina ya ode ye ne oye no. But not Joshua and Caleb ejina ne nyame aye pen so. But this time no enye se wo mu koye bibi e de aso nyame ahwe. But omu ye bibi e de akire nyame tumi se nyame betimi aye. Ti mo ma ye nkofi se nyame no ade soma ye. E di ba bia nyame ansoma wo. Na wo be gine nyame se o ye nyame me ye ni se kura nyame beba mu aba be ye no. It is presumption. Wo be kwa akosei. E bi na Judas Iscariot okoye ye no. Nti owu ye kura ansa Yesu Kristo owu adentia efise ni nyame Yesu atimi nyame atimi aye no wa nyina so amfa anya ade papa ogina so se menim se mekoton no sen kura menya wo mo akire na mafa akire na kire se menya yi. That is presumption. Mo ma ye gidie no ese egina ni onyame peso na emfa so mo aye ma ye twe hu fre nwi ene normal etie nyame ho na me back to Moses ne yinso a Moses mediation no a enu ntina yekọ heaven a ose yebeto oguama no ani Moses honyom. That's right. Na ede benti na yebeto omo mienu honyom efise they were selfless. Nti obi a wote asase so a wonni Moses suban ni bi ani Yesu suban ni bi no wontumi kura nko ho na wakoto saa anwom no efise all of us we need to reflect the suban a ewo Moses mu eyese dima onfo obi ho asem nhye ne mu obi ye ne bone a ode che saa na Yesu nso ye selfless senko obi a nyam kopon se mebeye wo man Moses na no o se obeye me nko a wo man de fa me fra se ye no na wo srema wo mu ne omo ye di ye ni nyina wo de che srema wo mu ma ye nsua sa suban no na meye bi atua ne ka ono so he serves him right, he serves her right enye nyame so mpa so obetimi akọ heaven akoto Moses ni oguama no ho nwomo a gi se wonya Moses ni oguama no suban ni bi selflessness ye de eternal so meda wase meda mpinifo meda monso ase agidifo monso meda mo ase adusua etoso mienu ena ye de abramo da sende ye de ne etoso miensa no so e de betoa mo so the etoso miensa no so the roots of restlessness anwiwi ne kofarbai and I feel better no next week edition. No Yakupon and Shroud baby Obiara, Katuani and Amema Rajafet in Shredisian so my. In Yankupon, that was say Aquina with Yamaya Mayusian was a mui. What's addition de Mayan say, and Yensan how Mayan, Nayan Femuaba. Mijidi pa say, ye tea phony a chef for ni Yankasa, Yabidi Serge Medie, Yaba Femuaba. Aboy ma yesiesie ye ho atenase konkrun ye mu atenase ama ani aso ne awunyankopon ye mayen na ye hira mayen koso hwe yen so koso hira yen na mo adom dos ma ye bebre o wadom nti amen amen.